Mami mo akwaba efa ema sompa 93.1 FM. We eye sompa drive. Ya to ne din na menim. Ayube no hye so abrabo edi adane adane. Etoda na eti se wote sakre so no. Edru ba bi agisa wo bobe po ansa na watimi akọ. Na be po bo no gisa wo yire homa mfifirefiri wo. Sanso edru bre bi a be po bo no achi no. Watimi dru sane so. Radio bonsinsemu a say de taxi drivers, total drivers, wa motete mo ankasa mo private cars mo no yada mo ase se ubowura dum ubowura kagitia kese wanwa se da mo age sompa to mu no yankopon to no bo ase na won hira sie eni keja o here panyin se ni ase da de e ka kire mo ane se osoro yankopon ento ni hira bosu emfa engumo so jumadi ajumaku ahodo a esomase amamede abre wo no eye yediem herbal center 21st clinic the sciatica expert the back driving school omo eka ho na asomase a de jumadi a e fe no na menim ebre wo ene eye special day ene ye dasron ko eti obie na no se minkura se na menim no edu kwada yetimi sisam but enra jumadi e course so e wona menim so no course pa enra de ba ko amani je pa ye maba wa mienu bi message amenyaye om se tofe enka ye nam kwan so anka ye kwaro no but we bie ye ni kakra ye nyaye no sabi ye de so ice water kora no a ibetimi aton na ye nso ye didi ba cha mo ani na ho se aboa wo na se de wiase sese nipa bu nipa fa so no ti anyi ya sabi wasum da ho so ne ye bo yam
tum. Okay, and then so Shannon so akosia edi dwumadi a wato ne din sua hunu enwoma ye kenkan no eyemi hunu yanka enwoma emu dru na emu nsem no enya asem ketwa enti enche akosia be kenkan edi amaye ewo sua hunu emu na eneme guest no eye Apostle Paul Kofi Ajikum oye counselor osanso ye sofo na uko UK sisi a edin ba ko amanfo de ka titiro na yire eyemu ka se hema mommy anwumre ba bia obi ano mechiawo na udu UK num ne other countries na papa yinyame ahira no sede amanfo si tie no ho enya sem ketwa ene edin se owura otesa no obetimatu na se nenso aja o papa no ope wasem aya na wanije papa wadaroma memo akwaba bejesu mu na ho ti say adumu ni nshira udu Canada so ayaka me oh papa na Canada de me na ko Canada oh papa udi ade ko Canada ko na me de sa akwasi e champo hey na just no papa ti fi nyira no wotie mi o pa ya de e mo se ewurade ye be ja visa ye ho tie sufre ewurade oh no hey aso me so nam tie what dia anura me free ana eja me yes me free me wura no maka che ne say me de letter be brand because me nya visa me ko Manya bisa me ko Canada nti aja umpe obi mesima nine na aja acha sakwa no wasi 6 days pepepe wedu Canada da wi ase ayi hu abere humum na da we dey atum yi no we dey what kwan ache adena etoda ya ho priense ibitu kwan asem kese ni akofa ba no medie mensusie mu no beye a fa bi ka ho ne to aso evise won kurabata bibiri ya edi nkofuo nya yanka ho asem a ebi ni sa age maba mienu nkwa no wonim ni age no nkwa ho mabo wa mane oman bia se ahohia no edoso na ho kire wo mpia normal esi okay no the mfa so krachini ana so nye krachini and ada has no respect of persons. Wow. Oh dabi mfa ho ahohia manipa kania ompeso waka o okay enti no yebetu omanfofo ne yabokokode na emom ne yimu pa atrasa ne ankronkro betimi aso no aban ma no homene so na bambo munyeden yenti me yade hye nkowu nkwase wusa atete no dos we go to papa na me dwen ho se hwe eno a show ya yeye mpanyufo bebre tie ye service na de social media YouTube ni Facebook you know me show so mo kenkan ye anka bia yenya security person bi mpo mfrese ho bi hia no enkrofo mo ba mo show yi so yi ye pese yenya wo mo ne ani wo mo din komo kakra na ye hwe ya dehye a o makoka Africos no question and so hwebuada let's say yehu na nhya dan hia wo mo ana sesen die na ekoso asam na no aboso no kire say omani sabe won me di mpanyin na wona pre person be di mpanyin woni paso no efa no ya ma won tirmu ye won dedodo okay ya so won so sa ntin ama omu nim se ne ombe ye bia seti bia no enkusiaga okay ni na chisa nemum ebrenda wiedu se ye de sese ye ne ye ka ne sese ye ka ye bebo ye homene so ntisa ensembisa pi ho nyame bibisa ye ehu pa okay na me gidi se enye security fo no nko ye ne ya sofo ye de dansora no esese ye makwan menkyerekere se no ye ma wo mu nim de be kyerekere na mamfo etu wombo ase wa kontusem no ho no mutombo ase na ye pe means be resource wo okay so because asori no wo nhyehyɛ bia ye de resource members no nketenkete sa eno nso so no minimize pressure no ema adwen no ntie month of maybe I infend agro ye kyerɛkyerɛ ne me fa ware sem adwuma sem ne ade ne de busia nketenkete bi you know hey oh yes
Papa mutimi yesa. Onketenkete sa maybe me ba could be a friend cash back project. Okay. Kawo church mu. Yes, well victory. It's obvious. I mean, we call even social media or okay. Me ba could be for the whole community. London. Your friend of Food for All project. Okay. Yes, into me church or home crat tidy raise £10,000. Wow. And the kotutu nuane in boxes na me chiche. Wow. I'm telling you, even British embassy near din, all the records are there. Wow. Some be a public figure. Yes. And I have to save. And she may yen yes, me a some memamfo. And then go for bomb say, yes, I'm a back and you wow. And you be awesome. Okay. And she COVID by you breaky service. You resume you Anna, ye say, you close down welfare. Okay. Until further notice. Okay. And she obia sika watiano. Ye count to sika noa. Na ya mau 2/3 of the money you find cash back. Hey. Baba surrendered wakunya. It was a surprise in London. Hey, yes, it's obvious. I mean, I can give you numbers for you to call people and check. It's there. You find cash back. Yeah, Randy. Hey, you know, because almost the tria, yes, tithe offering, nipan they contribute. Sa system na Bruni dia ye ne maya. Enti aya kondo a. And they who so into a pesia chrono. And now the so we can do it. Oh yes, we can. Sir, oh sorry, no muna welfare will be a timmy na covered by no. Yes. Oh sign, I saw no yen she say. Of course. Almost as Sunday donation bre and mokum for no. And almost resist card the source of Momuchi and so ha. Hey. Wow. Yeah. Well, yeah. Now say Tofiakwa so am ko fa asem bi ba ye fa asori ma ho asem. Me amaji me ho gina. Ya twa bo me papa. Say di. Say di. Say asori no nwena safo ma ho. O enye bone ya de a ese ye nhihye na ne nyina ka asori ne ntutue pa o se oye ho da ko e be hye da hwe eniema mako 21 a asori bi a wo ya basabasa mpaso numuda. Wow. Yeah, I can't wait, Papa. Okay, Nini and the Apostle Kofi Paul Kofi Ajekum. Paul Nidi, Yano Papa. Okay, I was your for na Menim so any. Baby adu no yenko na yenkonko tiesua hunu emfiri akosia ho emra. Yeba ene mene Apostle won komo di papa e wona Menim so. Ya wade bi na wonim ene ya beto ye boase ne ye biem e de akere na Menim nie me da se pi koso am ofidie no ena ha agozi ayenkwe usiafo ye mamu nyina biem aye me ho ya nka homa na adrusui sua hunu ya ehye na Menim tumedi ehoma no de babia adru no wanti biawa ye ho emu de papa enya goro me nka na dawo na yensan kaka ye ho biemu yi sese akwose dwete ni sika ni nyina chi no awo ma oba okoji ni free konti hene nsemo no esi oba no so ni du nsini no abeka abomu aye 1 baako chacha se wanti du nsini hu jai enti na ye ba akwose sika no ebetumi amase wasa babiemu ana ebrane dachi ene bechire me hu yankani ento anade ne so enti akwasi apemsu bia senkana yere sewa ebesa aba ne nchen enso fede na akuti abono ya adoso na akwasi akoma eti broni beka josi wonya broken heart enti na de betwa akowia ne se osama sewa na wono so beyi nano ekire budenti a one be ma te ho na wase atu abata be ma fofora onti jai eni asem no mpanyimfo hwehwemu ehwehwemu kyere na de betwa akowia ne se asem no wonu jai sewa ema ne ko sansa wade no wati ase kura na se
Wɔte hɔ no a wɔgye paniɛ so ɔbɛware no ɛna da asɛi na afei de wasi na dwene pi sɛ wɔmpɛ obi o enti wɔn yɛ sɛsɛ waso ɔbɛkɔ a wɔnkɔ na dwetɛ nhwɛ foforɔ anim ɛne agyae abusuafo saa da no deɛ dwetɛ kɔ kɛtɛ so ɔntumi ana ɛnyina anim sɛne broken heart ɛyɛ ne nsunsuansoɔ sɛne sitie enti edidi mu abɛsɛ abosome mmienu ntam ɛma dwetɛ ɛsa akɔhyia ababaawa bi a yɛfrɛ no sɛ mprango na saa mprango yi a meka n'asɛm yi na wɔn nso bosi paa osi pisita yɛakyɛ sɛ yɛka ahofa na obi enti ntɛmpa no a wɔntwentwɛn so anhwɛ ne su ɛne ne ban bi a ekita no ɛna ɔkɔwaa no afei na ato akutiabɔ ɛne ɛkyerɛ wɔn ho sɛ sɛwa ɛne ne kunu lunsini wɔn mo te hɔ wɔbɛma mprango ahyehyɛ no ho ɛne ne tui no wɔsɛsɛ agu trousers mu na wɔde akɔtwa mu akɔpem akutia enti wɔyɛ yaa ama afei kora deɛ na ama sɛ wɔn ho di wɔnyɛ enti wɔn nso bɔ mu mfita duku ɛkyerɛ sɛ saa nneɛma wɔ nyina wɔ ho bi agyae wɔde bi ayɛ konti hene pɛn enti ɔma di a ɛkɔ so yi emuna bam ɛne wɔn nso pɛm so ɛne dunsini kɔ so a ɛtena ase enti afai deɛ dwetɛ yɛ ne sɛ ne so tɔ ahodoɔ wɔ nyinaa no ɔde bɛhyɛ sɛ wansa na wɔde sɛ mprango nsa na mprango ahwɛ so saa mprango yi nso ti hɔ yi sɛ yɛka obi a ne nsa ha no a odi mu ntintiman ɛsɛ bɛka ne sɛ wɔkorɔmfo enti sɛ dwetɛ ɛni suto onimu a otini yi deɛ ɔpaa ne ɔde akɔgu baabi ɛma afei duru mɛbi no na dwetɛ hunu sɛ ne sika wɔ ne so ɔte ne so tɔ onimu nneɛma nso saa na ɛsa ɛso sika ne ma ɔtena ase dwene ho a ne nsi aga enti ɛma adehyɛ bi a wɔn ne tempɔtamu ɛyɛ sɛ wɔn bɛtetoɔ de akyerɛ no sɛ ababaawa no a wakɔfa no no ɔbaa ne nsa ha no nti sɛ gɛbɛtumi a onya anoma ne nkɔ ɛne nkurɔfoɔ keka bi ama wɔyɛ sɛ daabi ɛwɔ so ɔhwɛ mprango su ɛne ne ban yɛ kita no nti wɔbɛtetɛ no nipa a wɔɔkorɔmfo nso ɔboa no ho yie paa sɛnea ɛbɛyɛ a wonya ne nkye no ɛnti sɛ wɔn sɛ dwetɛ pii a wɔhyɛ da tetɛ bɛyɛ sɛ dɔnhwere mmienu akyi ansa na sɛ mpo bɛyi biribi deɛ pii a wɔyi ɛnti no wɔntumi nkye no ɛnti na afei deɛ bɛkɔ akɔyɛ ne sɛ ɛneɛ ɔma ɔbaa no so ɛkɔtena baabi foforɔ ɛyɛ sɛ wɔgyaa no a ne sa na wɔn nso ɛnya adagye te ani ɛde hwɛ ne so tɔɔ no nti ɛkɔɔ so ankyɛ ɛna nkraba sɛ oni no ɔse mekyerɛ dwetɛ maame ɛne ne papa wɔn afiri mu ɛde asɛm kɛseɛ bɛtoo ne so ɔhaw sanse yɛ kasa yi ne nneɛma nyinaa ɛsa sika wei na ɔde akɔyɛ yi na kyerɛ sɛ ne so tɔ mu nneɛma no a ɛna wɔso ɔtɔn na ɔde sika no kɔ mehu yɛ ankani o sika
ɛde nipa bɛkɔ akɔ ese ahantan ne ahomaso emu awiye ɛne sei me ho yanka edisi a adomdom yɛna ɔkyina ebesa atoso sebe de medane akyi ɛde ama Tofiakwa na ɔtoso Kosi ameda se metoa so ahantan ni dwe na wieye etesen we sa segment we de ora franka waje popi santase na wo anwumre mi cha ne segment pa no na wo se we de watam production de abonobo dwumadi a eye na Menim yi no Minister IBJ wone Saki ena Kofi Foster ena eye producers a ema me di show yi e de ebrel akasima me ensa na no nan apai mu pepepe yemfa aseda kese emfa ema miankasa menua ba sofoma mi premani na kire se adazoa asem ena making nyankopon ya adoma se wonim se na Menim me hya ase efri dwada me wie no ya wada na ni fiada no no nan ekosi se nonsia ebebo no me ba cho sofoma mi premani ebetena se na program no wato ne din sompankomo adazoa de se wuni no wonim de obetimi aye ene de wotimi ye enti we de watch out na program a obesoa no okurum ha no enya asem ketwa etoda obi wo ho afedie enti edin se obetimi ede na asem aba afidie so nanso etoda na hwe no eno ena one sofomami premani adazoa no woni ni behia ewo sompankomo so efiada bia no nan kopim se no nsia ebebo na nyame ya adoma bosom ya yebesimu no ena sa adwumadie no ebehya ase yekoye anim no obeti number abia wo issue bia obetumi afre no na woni no abo enkomo ebi kura sisi ya no opese woni sofomami hya ase bo nkomo ewo sompankomo so a number no 0242 725 067 0242 725 067 and answer 0208 608563 0208 608563 na frɛ sofomami na one no emo enkomo kama nyankopon eya adoma on the 2nd July yewo program bia wahunu advert ewo Sumpa TV so yefa no akokra mafia series na meminda bia na yebeyi sa series na mepacho yebeyi no meminda bia anwumre no wotwe apamu nse 8:30 to 9 p.m. na we wa you see one ventures one Tara One Media Sumpa TV ne Sumpa FM ene Sumpa 98.9 sunyan ena akabom ede akokra mafia ede ebro wa yosi wom aka Ebeneza ensu ewom na chese Mr Like no kwakuma nu ewom komfo colleague ewom ene stars ne de kuma wood stars ne de omu nyina gum me ba cho 2nd July ena obi hia sa akokra mafia no ewo Sumpa TV bomoden sa series we no wo hwa achedie pi ewo akire ede mawo ti bomoden na di achi unim se Sumpa de eniema yede emma wiase titru yede som ye my Ghana no sronko eti shanonso say on the 2nd July ena ye sha akokra mafia ase ewo Sumpa TV eso papa mi samu akwa babium bejesu amu ene yesi ye fa relationship no kwasem say ade ba ko amahu pa ye say mantia henom transia na omho ye mmobo e kire say utimi hu say amamfo ebre ewa awadiem na awadi brenum no arehosem ewom ni say obi eka na sem na wohwe sede eniema ekwa utimi say nipa kura nkasa no wanu no ho so ware na asemisa ne say ne relationship na hyase no hu no wanhunu bibia na eno wakoto saade no eno eda nchen a obi so wo ha wo se mako ware me busuofo sansem no ayetete no ahi ne free yo ena baba wo bi esi so opeso wo ware oku kan wo befa so I'm making a choice okay bema bi nso no
a man be mienu miensa ene nam na kwan mu hwan pa na odi nani esi ne so se we die okura suban we a enu ntimi ware ne daache a ebe boa me na me nim eso ne we ene man bi ho na obi nim ntina onhu the right choice a esese wodi ne nsasi so no na ansa na ye be bo awura we no mu ene ba bi a wode ye be fa no. That's right. Ena no pana metie mi anka sa menua o man hene ya odubuachi monfa billboard no ento so mame why yesi crofobia nya akukuduro Sompana 3.1 eso omo pa omo freedom enti uhwe billboard pa esiwa metima ka se Ghana ha no eso chen billboard bia I see na nya obia no sesebe omo a omo yema omo ware omo yonko ba memma omo ware omo yonko memma ani ni akeka no I see papa wo de watena brochira che sade we die eye de betom because ne be kan relationship ho asem enti na me pese asemi no obi ani kakra ani usuen hu na wo se sofo ani obi a wo as a counselor wo san so atena sabi unima mamre obi nim se udi ni bi mpo eyi enu ni asem na papa sa suen hu we nyina wo no me pese sa niema ekosoe no de na obeka ne afutu be na de be mai yo Joffrey me mamu ni adwuma ni minister na fe na Menim saki wura wawar fufuro agosi ajewa wede no case bebre asama wode atudwa no eye asamo a edika pa okay if you say e wonsunsan so boni bi ma yen society no a se yanhwe ne yanko honkodin ehun se ne yebesi ahwe ho asamo aka fa ebedi enya wokwa hodo pi so na Menim ya ne binumu chaka se ebibi a ehase ache na Menim bota ye techira ya ne mom kan se pi no krese e boni a ehase ache nye nasem na enzo hwe abakwase mu a want to so bia ni ho abesine kwa omoma kwan se omo breso na bedi wonya dabi they fought it back okay oman so ese ehase kura no a ebinum kutia e konyame na nkasa kutia wo Sodom ni Gomorrah sanity if you say abakwasem di ho adanse ese want to so bia abesine ko bia omo breso ntrumu ma wo mene so no omo hunu se edinya ntense so omo so okay ada na yen bre so de ye beka se atena ho ache na edipa fa ahodie bi ntie ma ho kwai okay dabi ense se basa won ma ken kasa no wo mun transi munkunta enhwe niema e wo sa ne manimu okay ahometi o papa ahometi pa se no be ma pa sebi misremeka ne to ayekuro na chese ayepacha na wo ye ho hwea enyiyi na otiemu no hia moa menyi ni se obi be transia kasa yobi fa hodi akekenti ye ma ho kwai na emom sa niema we no bibi di akiri na niema di akiri no efankase no ya na akoye won sika twitwiri di a ekuta safo no a omo pekwan bi so sebe ya won beto amanyofo no mo atimidi sansamone no awurawura nkofo amemu na wa ni African so ne politics ayeye akoye sika politics ni kuridi enhye nim enti aban bi e ba so a omo wonipa a omo bepeso omo befa safo no so ne aban mu mbanimfo akasa sebe ya eyire so a uzu piska de campaign no dia bi wura nto mbe wura mu sa no a na fi we na manyofo no pekwan bi so sebe ya omo besonkofo adwene awe se yeje mu ana yenye mu omo testi a pulse na fi omo de kakra sa enti eno ne ne a edidi mu a edi abedu baby a ye dre nti se abakwasam kire safufuro bi breso o mampene so nse se ye breso ye pene so ye so a ebedi enya papa na ni awre ho ne se me no a me mani nge ho no a se me bo me to ho ban se me ye bema se be se me di ne se me di ne nyame ankase ye die no nse se ye di akamfo baby ye se no ambeto no mambuchi ya ho no wachiwade ya chiwade
so obade no wabobo ntokuro ni bebre baabi ho a o se ho na ese nko ye kama ani ye wom wo ye amane kwan so fa so de ye ba ho de a o kira so ama so na baabi tokuro baabi o de o se dabi eniema bi na ese firi ho ba ebi mfa ho nko usi chinchina honampe so na ensunsanso ne ba ne ya ne se me ne wo no a yen ye tie baabi no na yen tobo akakra ne eto a yetuase edbe yi akwa no aban no ko fa de akwa ko bo wo mo to apropro no humai na edi enya edi wo mtumuntu for ndo mu hunu say they are not being fair to us. They got to stop it. They are not being fair to us. It's not fair. I say I don't grab my home kwankra mo ye mo ade esie. Yes. Ana mo nya mo ade esie mi enten baby. Usi chinchina mudi pnido si empneso. Ensa si empneso. Okay. Ayen samfo. Period. I don't know. Papa am fast be kran ka ho. O say samfo. Papa ya sam kasio. Aya sam kasie pa na na sanso ye honhom. Okay. Ai boni bi o ho a odasani ya du baby a na honhom de. Honhom de no ho agi. Na brofo na de o mu kire ne ade a e ma no hom ne so mu ntimi nsia no. Okay. E broni suban. Bibi ma no hom ne so no ntimi nsia no pe no legalize no. Wow. Sana brofo tie. No de mra to ho. Sa no ye ne mra na fe wo dwene mfaso de obenya firi mu no amade no kwai. Enu na de o mu sa bedu baby adu na abro o mu so. Edi ano mo pekwan bi so de sansamfo na bra bibi fro se monye kakra. So, ene pa broni di achechire ne man ma dansie ni akwampapa. Adan ya no mo fa bi mra yen. Okay. Enu na ya bibi sa wo mo abrochire ho. Sa de na mo fa sa de pa no enkoma bibrem. Ade fun se nu aye nkoda ato ba ye Eurobi no masasa de bre. Na de. Already mo kra mo brainwash yen asa ya dwene ma ne ma bebre ye hu sania ye be boy brafa kakra ka kire nsusu a ye na be ba bi nsu a musimun san bie moto na kofa hawa betue so ada na bruni yesa papa de we de nsese ye soso enye ma mo ne de tiwi ase na ye yesre ya mamre ekutia dada nyame kutia dada enti mesre moma yen sori nyina na enya dia na enne obi freye wo ma hini show so na madwene am say bia opese wo ka to nipa kroso a o se wo enkrofobia na wo Ghana no omo ne asofo bi mpoye bi na me say na we dey asofo betimi ayade we ono mo wo emu bishop so a omu hira so na from sa ye won kofo pio ho a wo mo ne ye na titifie TV ne radio so a wo so mo ye normal person so ma ware nanso won yire nom nyom nom na eda wo mo ne mo die hu pa sa de we nu abekonkon ye so sa wi ase na Menim hadwene enye kura very dangerous, very terrible. Okay, abuzia for sa brochire asoro register asoro brochire na wombe gazette wa jesa wo sign kire say ntumuntumu awade no ba bi hira so sa baby aduru no awa brochire sa before say asori ye beji watomu no yes wo sign ne nyina ka o mayi no enti wo mo di empridu e woni ombe so mo ya de koduro na no na meka say yen ye generation no me empene so fi generation ye twamu no wo mo amakwai nti ye chi na ye chifo begya de o mo asem na mo mimi bresu de me so sanse hunu no so because my way you chinam na bi na ekodi ninya so enye fine wow enye mate medasipi ni di ede apostle Paul Kofi Ajikum ene sede papa sha ase no na chese ene no wo nsem ede maye ene to ene na Menim so bede because ne nsemu papa bie so de akere ye no yemfa sira kase emfama yediem heba center omo aso yasen se yemfa dwumadie emfa emreo na eba yediemu a yediemu wapa ena wama ni nyina no eye enuro omde abadwa so ena yediem heba mesha
boy juma papa nti sɛ wotie me a bɔ mmɔden sɛ saa nnuro wei nyinaa wobɛbɔ wura heba shop bi a wode owura hɔ a wo sɛ mepɛ yɛdiem nnuro no bi na ɛbɛboa wo obi ɔta complaining ne sisi fikyikɔ ɛhaw deɛ brɛw obi kura wo hɔ a namu yadeɛ ne nyinaa no ɛtete wo mɛma sɛm akɔfɔm wo prostrate ho aka ne nyinaa no bɔ mmɔden na ɛpɛ yɛdiem nnuro no bi ɛnom wopɛ w'asoɛ a baabi a wɔ clinic no wɔ no ɛwɔ Kumase high school transformer no hɔ pɛɛ ɛhɔ ɛna wɔn asoɛ no ɛwɔ frɛ wɔn ɛwɔ 0592 185 538 0592 185 538 anaasɛ 0592 185 539 na woni wo ento kese sanso na yemfa sira kese emfa ema J-Back driving school ena kwasem ni say onipa da sani ade e fra no car de ene abeka yen ho kane no ena na sabi ye fa fom ko ba bi enti se nyame ye wadon na unya ketewa bi wo fi a hwɛ sɛ anya wo nko na obesua ka ma wo yiri nsua ka ma wo mansua ka da bi asɛm ti da krubu bɛsɔre na agya wokɔ a ɛma woyɛ hwɛ enye yie yade betima ka wato hɔ sɛ wo yiri nim ka atwie no nso wɔde wotum akɔ wo ba nim ka atwie anya afei no wɔkɔ abɔnten akɔhwɛ driver foforo bi ana ehia sɛ wo ma obi ma wo nteteye enya ka atwie ni ka atwie sɛbe toda obi yɛ driver enso wɔte stie animu a wo sɛ sɛbe enkoyie mesrawo J-Back driving school ewo Kumase Krofrom wo number ɛyɛ 0247 595 975 0247 595 975 wado betena demo akyerɛ wo kwan fa so sua nneɛma ɛwɔ car ho ansa na ɔde wasi field ɔde wo wie a o license so obeje ede amount Kumase Krofom so ofra chichiri na woteme nka o nice hostel a obema obabi adaka ma bosomi pepepepe na ntete a wonya ede afri J-Back for ho no na enya asem keto afra wo mo na ofra se Tofiakwa se memfra 0247 595 975 na oni J-Back driving school for enhye enkomo ase baba Tofi ene relationship aye hyase no ehemfa na odimi ewura ewo na menim so fi se ene me nuanom memma ne nuanom ma bebre ahwehwe kwampa obefa so a obenya ho kafo no kwasem edase edo asipi na menim asemo papa one me kana menimu a no papa mu no sha okay na one me kana menimu no de boni mu no edoso if you say ebi de dadehye eni mirikatu eni tutu niema bi hu mirika enti ne ehun sunsanso boni no edi wonya ye hwe ayonkoya eda bema ene oba ntem ene ni nsan hwe se edi ko wie ododie ene awade okay subania esese oba ehwe subania esese bema nso hwe ne o se edadi obenu ni nchema eno no e wadachi ndi da so okay enchi me matudin say unfailing qualities for successful marriage relationship okay unfailing qualities okay sani amane de obi a wate awade mu de bia betufu se ave na we ya hobo aso obi wuremu a we de setie bia wade adin sede ben kura otobo asefa we a emfadi nkuri bone wow eno hu nkomo ena nene habede bafo be bia nsam so akire ye chesu jafo nyina yemamu asewo ansane ebeku yanim no awade yehua eboma adasa nyina ma ne mema nanso enye obia ne betimi awade ana enye ohye nso enye obia ne betimi awade da bi wiase enye obia ne betimi awade ewo ngomanim yo nkofo bi ho a biribinti omo wade a enye yie ajenkwa no kura kan ho asem wosisafo no ya yitutu okay castrated fellows obi o ha bia na sunsun nsem bi ne gidie bi ne honhom niema bi nti hano honam fam no ontimi ni nipa ntranso wo ware wow nti eno no ho no obi won so a Christ asempa ye nti bi ne Paul
oware enye ye okay and obi nso so adwenemu hawo senia mental disorder esitie no onye normal person so manikuna na agire be yi ebeboa no ene bi nso kure suban bi oho afufuro pi enya na wo ne ntitie mu a ema won kwai mom ne afufuro nsan de tumi abeya awade enti no yo nipa pi wo wiase awade wo ho me nyina nanso nam ne mabobosu ene ne ma bi nti omo wade a enye yi aware a choice. Wow. Provided say when the man for any pedua nye mfata. And your shesa. And your force. No, it's there for those who can afford it. And if you know you can afford it, don't worry yourself. Okay. And unia koma ahobrasia ni abotrenso a enkum. If you say a ndigidie ni samfun na kafrafra. They thought I would do some fool. Yes, as I saw Wakuma were entertaining nonsense, and this I don't go into it. Hey, and now fire. And now fire. You go for my home, mammy, no nonsense. Yes, Mr. No nonsense. I would dear see a funkosa. Baby, we had the sir, wouldn't you mean our pa? Okay. Things I am Takase. Me Menim apostle no fan coffee. Sir, that be fear me apostle, sir. Sir, when you're over us of dealing coffee, yes, some for you. Okay. Of course, me son for. What is sa e bobra o makura bishia? Hey. Papa, what you say? Me son pa. Say ebia, we sofo. We manager. Aye. We CEO. Aye. We accountant. Sir. Yam fa no nun kofi. Pon wa gya no pono na no ansa na wo gure fie o. O pese onya ware padia. We ni enim. Na dia ho die. We ni enim o. O dia ho brase ko som. Okay. Somo yire, somo mba, somo kunu. Oyesa ifie no onyame be hiraso. Wow. To bibia ya bakuma sam say minister. Apostle bishop na sefo no bebre wure fie o honom de ko wure fie o. Ha dwene se. Oh, so me manager na e show sa. Se sem na obi abie so na eso ma wo. I was afo we untini ba bia na menim so e na obete. Na da bia me kam se so obi catch o se ododie nye da. Hey, ne ba ko no yare. Wonim de o mese. Ododie de. Esa. Ba se cafe o so a. Want to bo asia na cafe o. Asembeto. Papa yanku anim. Yo, ti yaku anim no. Suban bi ohwo a benu no nhye no so. Wahia ba ma mate mo ho ase. Eja mo didi mo ho nkomo ahwe se ebeye yi a. Suban ben na so to bo ase. E mo odo no mo dam. Okay. Odo no hu ani gie ho atenka se ne oba no ho fe be ma no ho fe. Sa ne ma ni nyina o manu di wani mpi no anto bo ase a obewura mbe wie no. Na tan wani so. Okay. Afi na akoye nsem bibrebe. So enti eno ho komo ene ebo we ye hwe ne a benu no o se mo hwe. Okay. Ne erika pa ehu hia a esese mo hwe eye infidodo a eda benu ni ntem. Age. No, me say you have to consider the moderate age. Okay. Moderate. Hwe say emfie no a eda oba no a wusua no ne be ma wusua no entem no enye ne a echiri supi. Okay. Se echiri supi a ewo eno wo ne sunsanso obone a edeba. Wow. Intensa papa so obi co relationship mu a na osua nipa kro say ye be ma na oba ewo awade mu a e wo so hwe age. Onhwe age. Na age no ne yesi wo hwe a onhwe ne say moderate. Moderate nche say eni form p ne ni suru p. Ti say be ma ne chen oba nse say bebre. E na oba nso chen be ma nso nse say bebre. Okay. Enye da na wo benya ne say be ma chen oba eno nso wo ho. Okay. Wodi akiri sa no nso wade pa bi bekachi. Tofiakwa Matewas. Enkanka ne ye generation yi de emma dodo na benya kunu a na ye kunu a emma ne se ompanyi. Okay. Se na niema keka kro. Okay. So fi say emma no ndoso. Ana ohia ne ahokyire nti emma no esoro ntem. Okay. Ekome masemu. Wow. Enti ontoto no bo asia se na ni emma form say obenya kunu bi no na kire say kunu obehia no ne ye ababunu bi a ono no sen ne panyi.
Wow. Nti wo ya na se ukunu ntumi enye ubi a wo sen ne panya na do ho akoka wo ma ware enye yi no no atwe ho na chance no ada ha ma obi. Papa. No to. Zengo for applications no doors. Okay. Na kura de ebi kura hye da to ase entem. Okay. Se me bei me hu na batan bibiri kura negotiate. Sama oma. Se me sira o me baba me ni so baba yi. Nhihye bibiri koso. Okay. Na mu ye hwe san nhihye no so yi. Pa eno no eye. Ebi nye kaka ne aburuchire no. Okay. Enti UK say ma ne mema ne pi no ahyase mo mama no bafie. Abesibiye. Okay. Ma me ame ofa se kura nya bi kura ware. Okay. Na ye kama. Okay. Enti bi wa ya na kama pa. Na ni nyina ne kama ne gina wontete ade ama ba no. So, ogina gina mo bra gban. Wan kire ne nkwan. Wan kire na bomu ye. Wan kire nsi ne sisi fie ne ade a. Na ne ma ye no. Ewo fom. Atoksi ne wo fom. Okay. Enti basa enye da na bia be ma na ni beje hu se ye mfre ubi na Chinese fried rice ne hwan de. Osayirira e wo so onya fie die nso epodwe. Sa enti no ni nyina so be gino ni ne ntete a ode ma ne ba ni sa be braso ade ye sa na eduro enti wo ba na so do ani tutu se wo ni wadamfu bi ono so baba no ne baba ma no mo hwe. Okay. Ni papa ya sane ya baba house na wo ka age. Say ebia o your ba ana o ye bema na ko relationship ma age. Yes. Papa difference no nka eye be sesen average a wo fi say bia o your ba na o ko ware bema at least average ni say anka ya na say wo ye bema na o ko ware oba ebia wo chen wanka average ni be say ya na ka me ma dwene mu na die ntia me ma dwene mu se futufo no. Okay. Ejina juma ye no so anema yetimede I come to conclusion say moderate and should be up to this. Okay. But enye binding obi betimi abie mu akasa ono no moderate ni ye 10. Okay. Na mo meme de se makoye futufo na mahuna no up to 5 nye bad. Up to 5. Enye bad. Say oba na bema. Ba na bema. Ni titiru bema na chen oba up to be 5 ya na ye. Okay. Emutwi bebre a etobri bi a ahobrase a bema betimi ne oba wo chen ni piatena. Ana so oba be chen bema bebre ahobrase ono ne betena. Nda ni pantete no asesa. Okay. Kane ne ye ni nipa. Ye titi nipa. Ende nipa brabo no ye nipa o. Ye titi nipa. Nti ame wiase na ye bibi ngunran. Udwene ho a wonti ase. Enda wade ze de ya wo na mu nti. Obekom ye di suban so na tenam timu de. Na ye say basa. Enti no ye tufu say we mfie no a mananya up to 5 bi. Okay. I never hear have contrast bebre a nkomodie mu kra na ya na akoye hawo. Wachina behwe no asam kakra bo so umume enye se Ojo pare me twa se basa akra na oye oba na be man chen umfie pia. IMCC wom sebe o kasa no ho kra no adi odon komo bi a na yam hyehye wo because wadwen o se wa no kopa asem aba be nsem bebre fi se ono no nkroma breso ne yewo no no ye brigade ni wo hunu ni ma bebre ni ade untimi ne nkasasa. Okay. Ne wura fi ne hu se ho ya wadiem ndi fa politics go ya wade ne politics na duro. Okay. Nti ko po ho asem ko ware obi a ejefo ntie ni na sa nipa no chen ni bebra awade mu no eso to ho asese chan wo chen ni nyina echi na wade ni ntimu ekoyiko mo ye pe until sa adwun be about no betiti. Okay. Betiti na brafom kakra na ono ne person komodie no timini ni bi tumini ni bi. Okay. Yeah, na yeah se na ni aba na yeah no ka ya ni bi. Okay. Age difference. Okay. Very, very important. Ne atosum yenu so ayeta kan ho asem na ne ye kan ho asem ne se. Esesa we see to it say benu no mo interest. Mo common interest. Te say adia benu no mo pe no ehyiehia. Okay. Nse se ni amo pe no sonson ye dantemu ne ye bebrebe. Kosia oba
or this is of Mammy Premier near Opel Life. So, okay. Now, also, so, on such a ding, we seek a year, dear. Okay. The how a be why were you on one seek a crowd near my CC and home crown, Odo Pepe, some no be so, Makofa, Hawaba, one cancer fabra, one cigar, Opel Life. And Aniana had been soon said, Life will grow ne ma when he jane home. Ma, oko say pe, Unyani we are, which is some nanny boarding. Then you have a quite okay. Engineer my and Yaniki Hono. So, as say, Obi pe movie. Obi soon pe movie. Obi pe sports. Okay. Check all these things. Sabem may dear no pay. Enemy dear you be here. Now, TV. Now, we have our dear. If I hope papa. Bra mo hye asa mo date mo twetwetwe nkomo nkitenkete ni nyina questions ebe mo watimi ehu na afi wo hwe ne comment ebe mo hu okay won say mra bi me ka kire say ade edi kan ba ko connect me na me yire neatness ahonidi obi anim obi oban ye bi anim edu sa niam mo ni gi hu no sese Emma easy to connect the two of you and yes differences no do so to do na mama setra no aye bibi oh one we adva question sunsumbone say sunsumbone na mo awade enye yie na ko deliverance eni papa ti say de wo kan no ye fa ne say ma hia oba me pese me ne no aye nhihye ye ware that's right on pe music on pe nyom and on pe radio unsusu chese wo mo jam wo be da akọ papa na yetimi gina we so atwe ho firi obi ho we say ne sitia no na hu say ne sitia no bedu ba bi na fei odo ntia so tumi ja wadwuma wo ya no so ne ma wo so abrabo no wo so mfaso ma manfo na no so nya bibidi de bo ho bra okay eso wo kope obi a na ni bachi wadwuma no ho na cha say amachi ntisa obetra ntisa wo mo a ya na wo producers ni ade bi anadwo beto afi no du fi okay onya ho abotresa da bia odo besusu sa wo ne adwuma mu ma na be kura twempra musense to bia moguo ni bi kura ba mfram yeah na bia mfan se maye wa ha bi nom ne meme bi obagie wano asibo ne se chinchina atwan mo twempra yes wonim se ni nyina ye radio ethics yeah boni bia ne yakiri sa okay njana na umpa radio ni na ne bia nu nyina mpon 11 na mo ko fi gare kura mo ko din mo koda okay enti common interest in the envy ni yo papa samu no obi nso pesikasi obi nso pesikasi ni nyina no se o ko relationship mo a wo so fi wani ma foforo nso hwe bi mo a eniema wo be sua free be man chen do ban chen se be boa mo automatic decision ye ni nyina ne be free wo okay obi so ono na nam ohunu se wunya na be se ne pe so mo fall in love o tin BBS o but o contract obi na se nipa na ni to for man ne wura be fi no kini suba na ye woni mu no foforo be hu aka kire wo okay enti na wo no obi shisha wade a na obi fro 2 phone ni onim onipa no ho asabi enko kansa asma sisi na ache Tofiakwa enye nyansa oh sa enko asem odo no enya ye isa ebita esa o kama na hu se o feeling keke yes o kama na hu se because na asma si wo de na why no bone be osi mnya no bone be osi na ya hwe hu yi osi mame wa mnya careful serious over papa odo adam bono no enu ro ozo odo mu adam bo eze se papa obi a otisa ro sabi odo abone dam abondam na tina ni su na obehunu tina so say say suba we anasma sika say no kure okay sabra no wa ado wa ko fie be sedu we da san wachi okay o be diwa na fe hu kire sa hu kwa ne a wo fa so ni papa say kwan ben na metimi afa so nipa ben because papa ye kan no yamfa ne say o ka say enye wo kwan na betimi ahwe oba no su enye onkwa na betimi ahwe ben ma ne su but asembisa ne say ebia no wakobisa wrong persons way eno so kwa be na betimi afa so ehunu se we die mimi sam firi asumasi wo because bia na wakobisa firi obi a ebi kra ahoye asu bi wonu mu a obeka ne ho bibi a kira obetimi gina eno so atwe ho but ebi so a yes anete eno kre wakapa etesida ne akekan
Menim sofo bi a no nanka nanigi ababa bi ho na ne drama nso anigi ne ho we si America memu ayeka enti na ayedin pa ti na chese sofo no yusu na sofo power no massage nyoma eni adia wo ye ne sababa na ninye sofo no okay na opese opolutu boy ne say boy no sunsun boni we ni krata ne nsem honya enye fine nti o bisa obi a odom ofri opepem betufo sebe ya ebetimi aboa o motima make right decision ni obi a out of envy okay ene na sefo no beke kansem bia enimu na kwetwetwe nsem pia ba nti me no ya adwen no so ho ase ye wo ya me ni da ho pa wo sa kwan no so okay me nda pa vi se wi ase no ho ni obi mpa no obi pe Tofiakwa mate wase se unu obi san na bibi nti onye mawo a enkyere se onye ma obi okay nti ya na omanfo nti ase pa nkofo ani nkofo atwetwempna awade na meya awade na ne se nti omo destroy omo. They should be careful. Wow, papa what point so? Yeah, they should be very very careful. Se okoye no. Yes. Ebia ono no suban bi kura na ama oba no wantimi anware no no. Se me kohunu se minister IBJ penipa kura ware no a. Na me fa kwan bi so asai no akire minister. Answer no. Ense se basa. Wow. Wuti wi ase na nyemba ye huhum de kura wo a. So, wo de she hum ko fo she bre so a. Okay. Manipa kwai mo mfiri opepem mo bra ni je wo mu. Okay. Wanti minu ensan a nyame nhyeje. Mon click na ye dey manonko. Okay. So, na be so kan ye nim. Ese no potogu nanim ase a. E dey na be nyefiri mu. Onyame gina na chi no nya ware pa. E bia na da chinsa ware ni nhira e bi firi mu aba. Okay. Ame bia kan. Enti nipa se ye nketenkete sa na ne hu hia. Mentimi no wa ma no mentimi no wa mo. No. It's as simple as that. Oko baby e dey amenyam dofo, nzu benya dofo. Sabe pepe. Na e fine. Okay, I was for we now we nim so na utie but we say do Wednesday sidia aya na ba bia na menim ye bowura no ye japo ankasa we nyina no abusha for e for wabrabo ho da bia me kam se o heaven kokora no awade edimu tintimai okre to fi ansa no meto aso no jo konkro ka sembi wose se yetna ma wo woka ansa de yakochichire nkabre a na nkabre chirefo ehu hia. Wow. Nimdie yi ensa se yede kwasamado esi yede bo nchirima evi se wonu mu a omware yeye no a wade da wo mu anim no obu okra wakom ana anye yi no waba ana esese osako biu okay ana obi nso nko mu kura onsu jedie eye tibia bia wo ware a yemfa mpani petiri ho sa bibia betimi asia mo nso abeka sujafo no I say sabi nkwanhia ebetimi asi ama wo so wadi dem ukuru betimi frim nti wo betanse sa ahoden wo ho abesa ware bi nti nyame wadom na nya bi ware a sisa wodi twapoa eye dede hadwene sa okay de urade aseso anya bi papa ebi kire wo mu hu hadwene o chese sane ka wo ehye ne nsa sane nse ba bi ode beto ani ni obeye efia wotim asori ya wowom nipa bi one ni ko suku awade a wawade se de wosi di dwi no enakura de sa social media ya bai ani ho start ni ho ahwan ani mu akuti abo enye correct we sa na ho ya yeshi na afi wo ya duabo onyame mpesa esi wi a de hu ase ni ane de no atochima no nya ni opɛ no no dabi enya ni opɛ no no ti o manfo nhyɛ no so pa na yensu yetufo no yame homene so kakra okay me emfa nimdie no nkwasamado yemfa mbo nchirimba se beye na dodo no a wo mu di mirikatuo ekowura mu a wo matiti menne wani gye nyina ye basa no yennuanom yemma yenananom wo mu sunko hunu sa amane ni na menim ya dia ehu hia papa na fe yenkuguo nso ne yenkoso ewo mu nyina ya yenka ho asem ya ma yemfa ebi nsie na me nipa no hu sa brabo no ubedi nkunim de nanso nkunim de no enye betesa
Mamfa ba ko nka ho. Okay, papa. Adia ba ko nso a wo ye bema wo hwe ne ba mu. Oba nso wo ye ne bema mu to bo ase ehwe ho asem ansana wasi ginaye ewo awade abepese obewade no. Eye adwumaden ni nyansa odasani ede manage sika ne resources. Ese no so consider meant to na sekra. Hard work, wisdom, hard work and wisdom to manage what you do for life. Okay. Any resources God has entrusted to your care. Oh, whatever ompe adwumaden sika kan nsanso a o hweni sika semsu ye ntoto basa o de kakura ansa no anyana katua o ho bachiri wo ho bachiri wo si dwom o ne list o kom dwom hosa kra sika kan nsama no atia si dwom o mra na ni nyina asa no asa firifiri mu no body akura sa to akire no de abefie okay. Yes. Enti ane mani nyina na I was say eso do ani to form hwe. Na papa de yekan no Obehu. Sa. Se wa mo odo no emu atinka na mfirifira wani ne o ye ko party o ye kodidi sem no wa mre na se. Na se pa se munkomodie mu wuja na kwankura mudi nkomo wakosra no ni nyina ubisa questions. Wa betimi ama ne nkasa yem ne ne yemu. Wa hunu se any pass mesi se ni na subania ekura no etie. Ana adwumaden so do bi mpa adwumaden e obvious. Okay. Da bia wa yare. Eno anko adwuma na memfe na be se na so hu se ode ba ofie ho. Ode ba ho. Okay. Obeda mo akwa betum. Na mo abe na bebu awo. So ebasa hadwene obi nso de ne saso adi mo onima de so he. Nti dwetre bia be ma ne bia de obeton bia be yeka. Nti ne nyina yesre mema no yesre won mo ana na menim dodo na atomo na munim. Okay. Enu nti de yesre mo se munyina mfa munim de meka de ho ne ntu nkyirima no fo se be ya wo mo nso na menim no ho meka bi. Oni papa nsam aye kan na me dwen ho se nanu na metie mrante ahina futu bi ewo ni program no so katachio na edin ye me depa katachio be ma na oka asem bi se obi ka kire ni se onkogya no wo ba bi a obeware no ho na okoduru ye no na oba no maame emom ete abaya na nkasa te wadura se ka aduane ena ne maame gina so a wo e kan bibi oso otu abrante no fo e ka kire ni se dabi e kan bibi se oba we na wokọ ware ne de a obi e wotimi nya kokoduro tena sebe wadura se wo ka aduane ama ne maame emom agina so awo de onye oba pa so obi sem on timi mfiti preocupen conclude so onye oba pa ebia na oyefun yade bi ana se na pomudin hu semsem binti no ogina fufu so wa enye ye entinka ne ye mu a bibi atise enje so pusunu no kakra. Okay. Dakrope wako hunu so oti fufu ase kana no maame wo no wondumi conclude no nko ase ne se nti onye oba papa. Okay. Ebia na yade bi ho underlying situation bi e ma ne ntimi wo ese maame ne na ewo ende so obi sem because o ekwadwini pa asa ne nko obesire obi na aka so nko obesire obi na aka nti ho ne de mesire be makono onyanko ware foforo ya onto no bo ase ofufu sem no. Okay. Okay. Eni papa o ka say say o person ware be ma ana o ware oba o hwe nyansa ai adwumaden eni nyansa odasani timede tutu ne sikasem eyi wa braboyimu ni papa me dem ma hu say nipa me ne nam yi onim nyansa ne niema yembe kire wona na hia no obi okro no ade nkomodie ne ba se waye adwuma sibu kakra
na no botai opeso di savings ni yeni obi do wa set bi ono share na oye ti ni nyina ba mu ohun se ababe ni da form owure ni da form so tin komodie mu no very obvious untum fancy kra ana also question obibisa no emuaye fasa ne ma no ho no ma utimi di hunu senia ositie su onim sikasem hu nyansa ebe ma watimi ho na uza na sese adwuma ya muti sen watimi sie kakra me da bintimi sie o da bia bintimi sie o ntu ni hwe mini hwe o asi ni nyina so hu se en shedanye papa bia sa senia ni sikasem esitie no bi onso kra no pasresere ana nkofo nche nso se menewo ehhye awade na adiche bi wo mu a yebetim de adi do a mesramo nye age no nko adiche nso nye moderate if you say odo no ne anu akodi mu na menim na odo nti hu kodi mu aka hu se asem si na awade na amaso akoto bi anu ajus kama sa yes wa bonkwasi aka wow India na ne de memema ye ho no ye nhwe ebi kura behwe no no mo akwa ye joint savings abra bobro kura abusia grant amu ware yo o se untin kofu bi do na sese ni sitie nti wo mo hwe do ni no do e ya tinka obetima minimize na kakra nyese abaw mu gidigidi nti ni apebia na oyoyo wa ebi kura no no nsan kro boa ododo wa do sika no akowara oba foforo nti bebi o ha awade ni nyamma so pa yenye dabi yenye na yesi kwan mu yesua ye ho ne se yenko mfa sika emi joint account ne mfa sika nkoto a papa se ye de to ama ye dash enduro ho sa BBC na awade na amaso no ba ku free mu a sika no beden na busuafo hu se oje ne fam de to ho ntia so de ko ya wotu abusuan be se abusuan nya ho faso se odo nti niam nyina kodi ba bi basasa akotwe aba mu no ma mi misa question we na me bisa to ho ama wanum nsuo kakra na madam me ho aba medase ukoware bema anase bema ahia oba o steady no tambia obehye wabusua ho asem nkomo no ne ha no onye interested was ankomo no that's right obayeden medase papa numso kakra na me na me homra we ba so didi e de Apostle Paul Kofi Ajekum oye counselor na ene papa nkoma wo ne ye bono se wohunu oba na wohunu bema na usua no na pesa okokọ ware no na menim so ho ensem ena yedi medam ho kakra bi abawai
Didn't edit down a brantier a matchy dede. Masa odo you be catch us again da obo. Odo there. Oh, we am changing am bro. Do you so me? Aba. Ofi manu na me smith fit na. Oni mi da bi oni mi bi mu. If you da no maintain nkamo. Obi forest I don't want you. Odo so ho chire no a ohia so obi beboa no. Eti awusiafo I have modern na hwe na wodo ho ankyere no na wodo ho kyere no obi amoa no a asem kese awusiafo meni Apostle Paul Kofi Ajekum na ebon komo na ene no nsem a ye biebie so no eye ababaawa ana branti a wasiso a opese wonya wodofo ene ne tena daachi ene ye nkomo yi no ye nwie ye obawi de bepem na yasan abetoa so da foforo na nyakwan na di dwumadi a ye fe no na Menim achi ebeboa wo mesi ebeboa Menim de nti ameka sa fi se aha na yesua ne yemesua brabo mu nsem o kire awrade adoma me ne oboy siki be hia e wona Menim so na obete nsem e kire se yesua de ye pese wo bobra ade bia obi ekọ ya okopim ye no ye ka ho asem kire wo ha na wo nso wahwe se wokoduru ho a wamfa sa kwan no so na wo nso wankwa ankɔhwe ase eno nti ene ye de na Menim dwumadi ebrɛw Mena 21st clinic for ase the sciatica expert for ho asem na me ka kire we eno kwasem ni se eba 21st clinic a omo eye bia omo de abibiduro na esayade na ade ba ko e wo 21st clinic ho a ema omo ho ye nwanwa eye research ankasa omo ye ka nya me nwanwa say Dr. Blessed Foster watumi akwa to the stand say watumi abie research center awo East Legon now East Legon obetumi akwa ko bie clinic wo ho da bia na fomu da bi unya just ya ma akwa akra ma unya no ho but ukohwe dan esi ho any researcher the whole Africa ebinumu free other countries so ba ebe ye research efa sciatica ho a na say abibifo ye wade o na ye ne to da ye mudie ye wo enya me wonwa se doctor atimi free ha na the whole Africa yabo na baso se eba se efa wo to ase atwetwe wo no nia yemfa sciatica president ma no a eye wono na akwaje award no e de aba Ghana ha awards bebre wo ho a wasisa na waye adwuma papa na nya sciatica no nko se wotie me na yade bi a etete wo abrabo mu no mesro se for wani e 21st clinic so ye o won krabata be ye se edu enso ani akire de mono a wakobie ne sisi akra ye takwa Roman stores no na woni no edi enhwani mu uduru obo asisi ya no a ho nso anigisam ne se Court Junction bi e wo hotema o ho enkran no nso ne se domi obi wo ho kaso a Obom Road ha Goso Kumasi o hwan overseas ha Mampon Road no so wanchi o ho Sunyan o ho Brekum Tachiman Takrade Ifie kuma number 9 taxi station ho enkranza Presby Bank no one ne di enhwani mu ho na ye headquarters Kofodua ho na debi so dwabo so me no kase no duduo no na Dr. Gusua obi number no 0540311311 0540311311 bomodi na Fred Dr. Blessed Foster call center for no ba bia Ghana wo bia opesa ogya yara sa wo amano ne na opesa ye de aduro efri Ghana brewa woni doc ebonkoma abusianfo utiye aduro no onsa ebeka baba Tofi ekomi bisa akwashin bi ene se inchinkafo edi akotene wa wadim okay ewiase ba bia anya bibiri mu anko na Menimo we ka chiro se bibifo nko ne amane yete sa oboa nsakare kakra bi ne wumu okay enti ne wiase nyina obie ne wa obetimi ne be ma no oba no nko amu hyewa amusi yaware chire pefe se ifiri bra ye ho ade kosi bra owu nti monchembe tichie no enchinkanfo wasudie ewo mo ho na monsom wasudie ewo ho endiza wudi obi asi wani susua no enyame ya wade kura no o tanke sie de ma o maame o papa unuanom a wo mpeti kura ono anenim ne sua hu na nti etisa
na we uhe nyame anim edidoa mabeya wade na bebeda yi esa osuso sokra ensese wo ma we chese de how be bro nti emfa ho ne sene ne good qualities bi a wo petie we no betima ite se kateproe eni sempi be bro fi se wo be mu wani gie nyina ye basada chi ebe ha adwene eye beba fie oboku fie o se manko onu so mfansa body e man wa kwachi nanim na sem twintwan o so maame ye baifo so obi do wo a obedo maame okay it's simple me do wa me do nuano as simple as that and you know omo function so ba embo so no obi ahia na bibinti awade anye yie na eba wo mu a bema odoba no odowa dosa manomani nyina aka wow nji no de meshremba no mom fa dare hie enjije sa awade no ntutum mema no pi neta esa de no hyeso kankan sa ne ade na ohun se onyo bi obenya do ede ama wo maame ene ne kekenkan bi okura awade nya maso no wakohu ni anom ne wo maame no ototo omho yes pini ayampia sembie so hun se da bi we de yenkon sa nti obi a otatoto abusua ho pen bi a otimi kan sembi fo mo sa we de onye bo ma o maame no omo fin dodo enye kura se so sansen fo no so da no fin se sei yenye ne yankasa sa wow enye buo ya hanta kasa na se bibi kura atisa wo kwan wo so fa so kan ese se wawade no a wo be ware no be du mensam ye hunu se yasi be fi opese hyebre okay eno wa basobo na de amane hu so be memu abedi atam de ase ne sei wana na busu me fi ni ho okay ebi obi afie until you can't disrespect people like that. It's wrong. Okay. And then say na bi mo ha ona dwen say eno ne ne la say o masa chance no mese na be ha dwen. No da me menfe. So na me enye ubedi suja no anya kuna na yire no eye better than so obekwa aware boni mu na uni ahoto. Aware boni ya. Enye So papa I was here for bro Facebook some 93.1 FM every crowd will question we wait me at home and as some TV no YouTube it's UK for no near brochire for mo de when him say baby papa be ko bia no money di na chi papa money di papa chi eti wo question bia wait me at YouTube ho na breso minister mama na kenkan kama e de amount na papa who can send me betray mu ansana masia ba so bia na wo bibia pese o kan wo de ne wo de buy ya hemi no be come yen sampe sa ade an number 27 hey ene wo kwan twa eno kra mama mu to so ka sa fi sa school ye de kira de okay veterinary school okay veterinary school book ya nam de kire Baba, obi anasem ye twan. So ye oba. So ye bema. Nasem ye twan. Twi twan no, obi okra baba onje da ntiase yi. Suben na obi ya kire se wo ye twan. Na sa nipa no, wo ye bema na wo ye oba, e wo se wo soso no so. Twintwan suban no. Eno no nye suban papa, nenso ye niam ye manage ni bia. Okay. So wa botrema ba obetima manage na mo wasesa wa botrema be ma obetima sesa eni ma yes okay manageable okay eno no kan niam enye nansu etime manage no okay nye no mfom so a on se ye wo bia na ba bia wo no troye nia oti nia wo hunu me baby kan se bi kire me na odeme na kusku we teacher ni okay enti o sha so de akola no ko onye obi obehwe no nti so de no ko enti okwa ja teacher de onso twa nkola to abakakra okay na nse wo hu se abada ho na ne ba na fa no de twa no so sa na nipa tie o dipa na de ko to wurem na onya aduane di onya nsuo nom obia ni ho a onye mumu so ntumi nkasa sa yes ontumi nkasa ehwemu ade na meka ho asmatro
enti dasani bia be wiase a nea obeye ne gina baabia ye wo no toye baanu na wo no moje dadi wonimu ene ne ohunu nea oti eno na formulating especially from 1 to 7 years. Okay. And from 1 to 7 years and the be cancel na aka this when nyame bam nti wo de akoda ba wiase na so no so no antiti akoda no ye na jeja ne sa from 7 no na enyia me ya jinsemo na ya hadwene ese hwe ne so na no anso no de kro ko ekumpa no de kro yire panso no de kro wontiti no an yo fa na no de kro. Okay. Ndibi wa twentwen suba no ye ndipa no bi kura na me kasai na wa meto papa ana se if you free mu no ena na eja no o manfo ma wade na nkwa wiye nti ntokwa ne manso sa na guye saafo no cha ye difficult kakra. Okay. It's difficult because we frustrated, we depressed. No de nyini na ho fefefe uhunu na ho fenti no akosenepe ave nenti ase wachi Jesu ofoforo bam anza na asam no ane ne kan wate ase aha ndisa no ni abotra nipa bi a wote saa no mbajo yo nipa bi wote saa no ndimi wa no Jesu onya no ho abotre na kakra krasa na Jesu obe ni teacher. Okay. Na yanti ase onipa bia unya wa ne se kim ba bia wo fo de ne sie no wo to aso firi ho and you complain na ya ekwadwofo kakra ye dwumaden ne sesan baba enti ba ma bia okoware oba anase oba okoware ba ma de no a wo ba gina firi awofo no nsam no ya hand over note ye the amount from there. Yes. Where na Jingo kansa na bema be ni sese. Where na Menim. Hey, that's what sano. Wow. Ni emu ambo se ampa oyo besima aya de. Ye nua bema in fact na nye kura. Nenso ekuma be wani ye bo abaso. Enu na kire se oyo besima. Ayo bema nso a oba no ye mu ambo se wa ya die. Okay. Anko basa dia ne ne wadintwu. Wow. I see you so papa. Sana ya na chi o. Na papa ni paso nyanyini wi a eti se dua. O nya chia. Okay. Sanu nti na Kristo suma na man dance o suma aka no. Okay. E utumi bi esesa hyebre. Onyame utumi sesa na wa nso so awo no wa be di wu nsem sayire anakunu no. Wa botre odo ni titiriu odo katamfom so nyina so. Okay. Emfa ho ne se ni ositie odo mapa betima sesa no. Yeah, which man's the son? Totally. Wow. Which man's the son? That's all not there. What do you find to whom? There be a no she. Okay. I know she intend to be the Nedomo be a wood tune for a trouble. I will prano. Hey, Ubido could you be munanya papa? Fabutre. Netunu for Fenyan Sakwai. What one was you? Say, it is a obitimi kodo obi na se wo pese otunu fo na se ebia nipa kon no abrabọ no suban ne nyena pese otunu fo so otowo me say se maame o hanko be ka kire o ebisu Menim akora ba ko ka se ade abodi bi tie ye de ba be so opreso ade abodi bi tie ye osu a bema na esu no wati dusuo oh ade ageda ya ma me no momonti ase ebumu ni bo yes jabutre yes wow ene ba ye wure ada bi o ha ebi asire bi su esu oh ebi sire mo media no ya mo nya odo ho abotre o da oh mwesa no prepare nkofo oba na say wo ba ku bia opese ene o de kan because you 27 and ne third one na ye be kosu ya me de soso na na ye de asore so no okay ability to endure hardship and difficult situations, a quality you have to look at it. Wow. Nipano medinesi menisu mishiano or you be a or war adum a eniema no share complicated situations. Sana ultimate handle no. And then you know nyepe that be. Ye be sha se wani yim nanso ka se bibi betime sina mrasasa. Okay. An yo baburu nua. Obedwane agya o. Okay. Ompa ho kire.
enti hwese oyenipa otimi ahokyera na ahokyera ba san eno to no boas handle kwesisi nyame be yi mo firi mu ne titiri ne se emra dane no ya wura ba ne se so oboduku koton koko no atimi amefie na gina obetima aye ni nyina wo so hwe that's what back at me that we dey me yo na so no so ne adwuma e bi at that moment bement me ko yo ba na sese ko e no save ni vie okay osimi ndwumi ye ompa ho kire ompa ho yehi a wo so awa me adwe me saade ne minim ni a odi be kan ya mane ho a e hye ma adwene mu se be ma wade akohoma minim esase ahwehwe mu ane papa na yehwe abakwasem ne yempani nsem mu sakohoma no kra de ba de no okay evisa ho utu batakoto no obi man so asa ne mani nyina no esesa kra o sa esesa njida bia metu abrofo no ne o machi abrochirefo ne se ko mo di nyame nsem ka ho an ko mo awade be ye best because one culture no yes e di pafa udie e ma awade nti obi me yakoa ana fransa be ma ye na fam die obanso ye na fam die nti ho no ye nka ko masem e de na ko ma e weda entwasi onko sa aso ba na ko ma no hwe me na ko ma just ready as upgrade ane papa de ete hunu no agere enti e to da kra se mema ni bi kra timi ode na nam wa bete ba obedwane okọ obedwane akọ ni ho opekọ adwane afirifie esi etimi kire nnemba mo mu hunu se mbra sesa okay ye nananom woni nti o mo de akọ sembe bata awade ho o mo awade no mo breso nko ne yedie nko esi eti ase se ni nyame hyehye no ene mre adane babia bedru asetena pa ne be mesan a obi ade ne kakra beba mo aka bom no bra no ayede ende sa na ye bibi dodo okay ya ne sa ne ya se no eya futuo pa wo na menim so se o ye oba na opese okọ ware bema ana ye bema na opese okọ ware oba e wo se wo hunu se oba se ebia enya wo nko na obetam adeso na so a e wo se wo no so eye bribi adeboa sanity nyame se mebo wonse soboafo enye obi obeye burden mani pi o my liability but omo boan so ho se eno de ono na pe o e mano o se ono pe se enye ne responsibility na no there be omo ninti ase omo ninti ase no ndi na ye fro bi aduru ho a one ma ya ndi preach ye ne ya omo nko manim kakra okay so quotation ba ko pe Genesis 1:20 o wajina wacha dodo wo mo nko manim panche kire no emu no okay no mo opportunity obi o ho a sa occasion na betim de nya no ne educate public no okay your Ghana education ne ha you schools pa about education ne ya asem we wasan abehwe mu wa ha o se ye wo schools ye wo school pa I wo Ghana but education ne ha no adindia baba ejina niema bebre so say teaching and learning fankasia no ejina wo mo a ye resource wo mo to teach others okay bebre nya qualified wow bebre see nkofo are into teaching field no and in nursing for instance frustrations obi o ha ofi say abrabo no eyebuabo no na kwanya bia ba say obitima koto form sa training college no koi okay but any passion eninimu okay ti ebasa o yese o de dwene na ketua ho na mum nye nipa enra obi wui mede ye de ba panyine ko hospital okay odi ni birthday ni 28 birthday be 1 week ni na osore na no humfa no ti na o se ye de no ko na ye hwe na o mu treat no ndi oguso a o twen se doctor be hwe no papa bi ti machisa osore ye ugina ho sa na okofom omumma no so bra na papa ne gina ho no mehu se bibi nkoyie but nurse for no ongo bebre ana o matwi wo mani se aguru bi bako awreho but the money atie ni bi kura ba no harase I was suspecting say ko mbetimi asora ko pe security say I hospital no mu gina ho sresre she wow ti papa ne gina ho sa na okofom sa omumma no so edi ni road ne to bed so no wu
eye me ye nti the kind of nurses you produce o mayimu no eye so terrible na man your phone si bi ka ho ekọ security m yesi bibi the protocol no mo jijeja ne ma bi ato se bia me party ni bia me hie ni party na me do mo aba ye ne sa ye bambo ne sefa apumdi ho bambo aduane ho bambo ye recruit two wrong people into our institutions. It is very terrible. Very, very terrible. Me dinyame din sra wo mu a o mama ye nya sa ne nipa nkwa ehunhia edi nipa na ye oman wo chichire man na se umbu nipa na wo ye niam ngonran ma me nipa nkwa fifiri wo nsa na mo ye desperate. It's not good. It's not good. It's not good at all. We are saying more ya baba. The third one no wo share ability to endure hardship. Okay. And difficult situations. So be otisa etumra mu odin a obetima tegina. Okay. On power. Obaboso obeye nia onye bi da. Fa ne say yade kora betumi aba. Sa. E dia hyebi ase foforo dia gini kuna na ne yeresi ho. Sa pepepeneti. Ehu hia pa. Eja po mechia no. Ona ya no sopra metais ma me de ehwe nkofo adwuma ye mo. Okay. O wadum. Okay. Wo mu nyine tie o. Wo mu abiebie mu se ya. Oh, ye da rade ase. Na menim ya beji kuro ya boso. Ye da rade ase papa. Se me si uduro dwoso a. Hey. Sa. So mo abiebie mu Wow. Abusiafo nedi e de Apostle Paul Kofi Ajekum. Baba o kamenua me nua ketwa birthday so na ene wonana ketwa ene na woda mantunkwa ni dino Colette amo Winchi ya menshira ande wonana na eda so no ya menshira me ma bo mu ade okwa afako papa na we na wo we awofo no so aya no mo nkoda no susu ayi ne yebedi hu nkomo I want what the Omusika. Ye, papa, say we don't go pass some abo. Where na minim so. Okay, set up a pecano. What is o mammy do sikabia, and papa do sikabia says cano. We now was happening. London. Okay. Victory a branch of Hono. Okay. 10 years. Oh wow. Na me nano womo pon ye adwuma me ba fie. Okay. And this is no me betranchen aka be safe. Okay. Na adwuma ho me no ma ye adwuma no 40. Okay. 40 years. 40 years ai. Adwuma ho me na books no. Mate. Baba me gidi say na menim so no ye wie we a. Ye beba mo asofo. Kwan ye wo se mo fa so eyen nwan no. Yo. Am sa asem wo. Eno de nsem ya ho. Abruni bese nsem ya ho. Okay, minister. Yanko na se ebia na niam ba ku mienu bia binum di aba. Na yemra na yemefa course no na we na menim eso taxes man. Baba asema mu kan die say emofra o tu susu o ma me ho ai e bia ma me afia safa obia o ba kwa kwaji ho me tia o pa o kwaji ho bana odim na ye ni calculation ya afinu mu no ya ye calculation mu sika matonya afi edu cha mi na obusa na say for asem na me papa isi akwahiri me bisa no senka me susu no hasa se je nkwasi asem no no aduane na odi yeah I want for zika o minister yanko baba we free tactics man see watching you live from Amakum Felix Opon on also say that you for you on also was Sankreba Catholic Hospital on also okay senior battery uncle we're so free Rahim Logic I say watching you live from okay senior battery uncle Ora Yao Angelo I say you're doing a great nami okay encha okay
Yanko. Wait for you, Kofi Owusu. Kofi Owusu say, Tofi. Francis, Ejiakon, or say, be blessed, Father. Watching you live from Asin Afao. We're so free. David Akwasiedi. I say, I think this program is good and it's helping us to build our lifestyle. Okay. Yanko, I'm saying Amponsa Aaron, so Ediaba. Amponsa Aaron, I say, wow. We thank Sumpa for such a program. We thank Sumpa. This is such a program indeed. We are learning a lot from this show. Tofi, I've been following you since my childhood, up to date, and you have shaped my life. Papa also I follow watch it until freedom of us is say what shaping the life. Aaron. Also I'm from Aguna, I'm from Minaso. Thanks to Sumpa workers and God bless you all. When you free Benis Azai, what is a papa Casano? Benis Tia Semnus or say, what is a papa cano crens and pana? And the Menim said Benis or Sujanidia. We're former Gideon. I say thanks for such a powerful words. God richly bless you. Slim Shade, I say Apostle, God bless you. Victoria Tower, I say God bless you, Apostle. Awam Paul say Tofi advice here the man no say a very good pa. When so free Salome Bohema, I say you are doing a great work. Menim. Kofi Owusu, I say good evening. I'm watching you from Ohim. Okay. Kofi Pepra. Kofi Prem, I say my father is pressuring me to marry. Okay. But I have no idea about marriage. Sure. I'm too young. Okay, I'm saying also papa pressure na so but also less than 25 years. No crown we need knowledge be our knowledge be. I'm saying question of person obusa apostle and so no. Yem fancy na yem fa course no kakra papa me gidi say da kro ye be di sa de no ho nkomo. Wade a ye pian krofo binom ko hyem bi ho kra ompe bema no. Bi kra ho ompe oba no. But aye ne din say obetumi aka kire ne papa say no. Ana obetumi aka kire ne maame say no. Sade no ye bedi hu nkomo da bi. Papa maame fa course no kakra ne hwe de amanfo ewo e ka kire ye anwumre yi. Me ba cho 0551931931 0551931931 0548931931 pa cho ba taw na okona unuan so atimi ababi bre no. Me ba cho udin ene ba bi a ofra mi free. Me chawo minana. You so Mira. Abamidiane Douglas, do be kwa don kwase. Okay, mamiti o. So for but I bet mama. Na no ka sem bi se group maso go no bi so mpanama jabo so. Kwa but there aluzu ana afi kwamu park ya jabo so ha. Out of the entire entmentla. Na ba de afi ma se wala kwa na tope and some so for kan wa fani nyina awde kwa do. Ni tope Douglas comment on sia. Now we talk from la nyamisha no aduma. Me da se. Me ba cho wudi ni ba bi afra me free. Yes sir. Ba cho radio no man nko form na o voice no machu no kakra ma me why. We talk so we say na kan I kada safety. Mami ntio. Me da so for say wa kan sem papa ma no me ho di. Ko de kan yan ka se ti pa mi ato abon ti ma na TV. Ina zaka ke pa ne ka set na ka ya ke na ka ya buri na ka ne ga mutum ni ti. Okay. Sababu ya pa. Te de ya kan nyina no uko YouTuber eye Sumpa TV. Edda ho afebo. Sumpa 93.1 FM on Facebook edda ho afebo. Tiwe wan twan to ba bi kura no a. We ba cho ubenya live e wo ho. Ba cho wudi ene ba bi afra me free. Hallelujah. Femi am for Castro ni ka se free nkwanta asemo. Okay, mami ntio. Castro. Ato femi de me kan se nyame hwa mo ne afutu so kwa mo de maye yen so mebuna ye ba fofoi. NCBC and USN pa de bre free. The essay of on a video, some of the man 93 years and now man just simply
Pastor na engage. Idia ye kanompo when da so say sa be fa. Nti awofo no ne omo madi nka wa wi mu no ma ne nya omo ha omo nsia de. No ma wa wi nya akono ne nsi ntimi wa wi say dia wa wi ya ma yen. Itia ni ye no akoma. Wow, just said I want for you ne to na wa de kra bon se bi asujafo. Asemo. Mbaje wudi ni ba bi afre me free. Pacho me kasa free Friday. Okay. Your friend saying? Pacho frame Sewa. Okay, Sewa mami ntio. Me pacho wo so nu de tia onu be de ti kama. Na se du se ma woso mo waria. Na ne suban no ye ni e fufu bi chese wakoda na kanfo. Enu se kwampe ne be fa so be hu we nyina. Me da say nice question. Say papa attra to baby dabi e be di ho nkomo. Me ba cha wodi ni baby afre me free. Binya would do because that's not fun. Okay, I do mami ntio. Edama yen say my na. Mona mama will do I be. Maka de ndi e de must say na mo na. Expect again. Me e man ko me man na because our lady never go for na wale. Abi. Ba wale be ma wale. But why no the man again I am. Anyway, me nchia Wadus Motors State Girls. Oma biemu se ku ha. Wadus Motors. Bra, ma mente wonka. Me ba cho wudi any baby afre me free. Pacho your friend DK. Me ka se free chronom. Okay, DK. Babu papa fi. So what biemu ho? Ya biemu station ya. Biem na madam Magdalene what radio wa Franco. Okay. Do not need to but 4 o'clock on the sorry. Now what say? Me country papa no say is nyano eti indiano. So they no man ka say kana. Nim so hu kwa samado. Tintim. Into the talking kind. Na ya ti awaria e mu fo ase say the water ye ne ya. Somebody no one ye. Esan say nimdie e wo panyin timu. But you done say educate from station. Educate me that say. Mbaba wa chro ngoma bebre o share. Ave no we sa to aso ba jo di ni ba bi afre me free. Hello Tofi. Amena. Ajuma da say. Na me nchira pa no program a oye. No question ni ene opinion o de ba we. Onim de. Fa awale mu pa na ade ba ko timi aka ne fe. Ene man se ni maba na ya ba no ya tredo. Okay. Me di akono achi ede ekura awale. What I say obu okra na woni nipa no ebe de ti. Bye. Na me betimi asasa cho da yim se ababa wa ya o wale ne e bia se emwa. Bye. One say wo huno eti bia bi mu ne enema bia oyenti no na odi no papa ko wulam. Ba wa ti de nyame aka no. Afi ba ko wi echi na enema bebe ne do fa so. Me da say. So me da say bra panyin pacho wudi ene ba bi afre me free. But from Haruna, because of free Pusiase. Okay. Tofi Yanko Ishira or no Bejafo. That's it. Many for to say this and a one up as you saw, and some power more banking. And that is say, here the tree who to you more about boy. Okay. Medasi, Penina. Mate, Medasi. Asam near me de penine na. Me ba cho wudi ni ba bi afre me free. Tofio. Sa. Tofio le tu na ka say. Okay, senior. Le tu ka say bo say am pa me fitem. Okay, be me na ma mi ndio. Na best line na ka say. Tu program de Tofio. Na me ni no kreni, you should be free. I see. Hey, the one for Madina. Ni ni de be. Bo no me sa kim ye nyira radio da ho and e wa go bo mu so be chima fi ho de and e wa go pa sama ba fitem ha aw of na opani no to no na me nsa na pa amen because ni die wo papa chimu de me nya na fa na me net ye na da de nyina ne chese se wo de aboam na nche na ba wa ye ba aw okay the kumekura ne akoma na sama no kan
point pa okay na ma no se do ti chi mu akoma no wo benya wo nya okay awale ma we ntimi nya ode wow ene ba adwuma na ye mrante ma ba ye ha hai e be ya be kofia yin kura ode ene wan kofia kura ka ye hey okay opanyi no fa ta bona betima ka nya ministry no na me pa ta fa de bre bium ya ready to be team pa nya ministry no wa previa ya me na na mu oro no ye ka founders na o mo ye na Menim na o ka ho ti ono o ko bro je ko am ko hwena ba ma jo wudi ni ba wi afra me free that is say nyango badom oyibo na shina mi de wa PM wo adratu intobwa papa seresi okay senior mama ndio we abase for we see for eja P4 nyina ewo abase de giri so mu monita o mu so mu nya odaklo na ubaye no madi wati sa de obekọ bi ho no muti na Tofi de odisumpa radio baye no wa ho eya dana simaye wa bedase dana simaye na utie sumpa mu baye mu nche ye baye efutuo sem a mu di maye no obi antie etese o man di ba 5 o'clock or TV di be maye na ya pedi usu ba utini di be maye asana mi papa usu ba nyumle onu su di be maye na on pa we na o pedi e ben ya papa no nsu nyakopon hira no okay so pa mu ba ye no mu wo panyifo bi wo ho a ya yutu na ya ba na ya nyan wale ye no omutimi betu ye fo wo ya brante no wasi so a na nka se ukofo ba ni ho ya sa onye adwuma so papa ni kan ye no e so onyo ba ukọ bi a to ko ho na e bi a ya le betimi asevu okay bi a ni 10% no di be boa hospital no e betimi asevu papa ni Tofi mani na nya tie why ate we tell dia no kriada dia no pani bre why na ni nya ye pa mate we da se we watch we ni anybody afra me free the Kobi because free Tofiakwa okay Kobi mami ntio papa no nyanko kunsa na pa okay ana mo so the program educative boy youth no we met sponsors onye omo ye nyuma ko bebre no omo no mo sponsor mo program boy youth na pa mate me da se bra o de ma me fa last call why na fede ogina so ho mbajo wudi ni ba bi afra me free una twa to me kunu ne ti kase fi kunu ma francho okay be me na ma minti o ni a de be kan ni a me ma ko bi mu bi asan ko from ho ho me te sini a opon mo ampoa omo kan na me de me si o mo boa but ni a me hu de ko na me si de man twe ho pe bi de ne okay tantana na me twe ho Tibira kan ni na da masene o sumpa mafutu adane de nyina mare da masibi biri me da se me fa se da kase informa 21st clinic the sciatica expert o china nyame adoma abomodin se obebo awura ahweye bia na wakwakoje ayaresa titru kumase ewo ahwa overseas yediem heba center ewo ho ena osanso di enuro abadwa sokope bi sanso ena J-Back driving school papa akasima enan na wadaroma be sima ba konode na odija ya na ya sori so akọ wadaroma ya na yetu apoi momonyo mama se eno Mary papa ma wade ya osi wachiawo oh eno Mary o frɛ me no ase metranche ne monkomo oh no se o semiara mami ntukwa bi ora do nyame aye mi ya aso me no ya adwene nana me no ya adwene mechiano maso memfuo nyina frɛ no ogare okay on show you ni agro fra eno Mary okay enti no what you go monyo man mamwai mate be ba cho ene ukonso amchia mukase hima ojo so ate na we be bobo de da foforo be de beba ya me papa never try ya de ya na amfa okay abusiafo aha ana ye de show no esi ye fa na Menim we Apostle Paul Kofi Ajekum oye counselor nyame hira no papa ewo nimde ne nyansam na sompa ene benya no na hwan me ba cho yakra nyame adom a ye be san so ahia